Abisunu go braswo ebra ye twa ye ne ayehunu akuni ne abrempon sa atinisuo ebra ye no Afia Adomako atofo kase eturo pimpim turu nyanka eto nananom nse do ebra wantumi ne meya dinkra enu tie na ye frɛ no wadinkra kwa mogya nsame suma nyanka ne wadide bia kyerɛ sɛ oba pani Afia Adomako kɔ ne ye ta fra na Afia ketewa enu nti na bra mansu atwekwani otoso mienu ɔno na ɔya danse fam na bonkum hene ɔpani kwabena donko ɛya danse fam na bonkum hene chiami ɔpani Nicholas Aboagye ɛne wɔn atena kondwa nyina ɛfra de hye sɛ wɔmra no wɔmpa enu Afia Adomako atofo kase achi kura no ankobeba si yebu yensade a na esi 10 February eye fiada yensripe ye de no betum pema ya homache no nan no ama adofo nyina ba behwenanim aya memenda no pa na ewo akaporiso ni pomposofo school park ne so ha obo ase na ebo no pa no wotwe a ye ba be ya wufusum ama no akwakopim no ndubire mu na enu achi ne bepagya no edna to nananom sedo ama maame akwakoda din na ebodu bi enu awia bra nimu a abusuafo betena simadofo de nsa ba beto nsayem eho ne ye ba bekata maame achi kura eho ena dofo ene abusua ebehia wo mu a ene ware akikire ade achikwasi ada eye 12 February anopa no nkron eho ena adofo ne abusua ebekɔ ne nase som ewo Church of Pentecost a ewo Pomposo Assembly na efiri hɔ a ye ba betena se ewo donko brenimu ne ba be no maame achi sikasa na afi yakata na achi kura maame yi oba elder Azekofia Sarese wama wate kojan ede abɔ ne yem ɔne ne bapani ɔye Church of Pentecost former area deacon ewo Oboase afi deaconess root kwa ɔno so eye Church of Pentecost former district women's leader ewo Dunkwan deaconess Hana Atamensa ewo UK elder Kwaku Opuni Sare ewo UK deaconess Amasewa ewo UK elder Daniel Owusu Sare ewo Netherlands Mrs Esther Asareboy enso ewo Belgium Emma momfa ntoma mo yemu owo tade amuntobi ne da sebo a odi obi a beko ne nananom binom ene deaconess Veronica Nketia sian so for maame Roda Piasa ena Maxwell Opon ne nanan kanso onom so bro adionum ne akiri enti owo nam ne bonkum so ba befa ye maame ko maame Afia yi woto yade adien ena wantua a wodi owu abeda o kente se o maisi mane wo na wo mane wona mane wo dankyerembrabo na so wanyaja wo bewe na mo no o maisi ye bo paya yempam anko obepam ododo wose wo mre wo nanso owu kwade enkwa-ntumi ngie nti wantumi ayɛ ho hwee kofia mogya nsa me ne yɛse mensemo epiao